ashofo ne atiefo emema obi bia ajo ye mama so te ana say mamu hu say ene ye bet Akro-Life dwumadi a won ato no adesua no ye be hia ne adwendwen adai butu na me adom ba de na daroma de ache mere ne don a ye kan si ye be hia no aso na me a me di dwumadi won chia me ofre me nana Safori yanko obetu afem Safori me wo ye nua berima bi ana se me de me nua berima isan ye me nua pene wo ye ntem pempi no dinga dodo na refre ne ya Jonas dinga dodo na refre ne ya Jonas na bia menim se watena ahemfi ache yie sadia dan kwamre so many fi me beto no no oyo bia no di aguru wa fipa tu ubo ni din we propon ana kwapem na oka kwapem na ahemfi na onum ya Jonas bia na oyo bia na oba ahemfi ana oba fie me mama kasa no yen tenten se ne nkomo no me producer mama so ati se o me be 45 1 hour ye di atwetwe sa nkomo mi mo bibia so afihia pa titiri ye nua ekwapemfo ma munyina afihia pa ye hwe yen amane ne amamrema ene da pon kase ekwapman se ene ye ewukudai a kampanyere ributu adai na moya munim na ewo ekwapmem na moya wonso matitibi enye me na be ba beka ni nyina kosi nkwari bra beko abase den yese esua biribi okon a wo faso butu adai obutu adai a amane ne amamre a mpehene ye na me edimu se wan butu adai tile ne maton safre yenua berima ya Jonas sa na me friend se no bia bi huni na ono so kakra otena ahemfi a osua no anase ne mpehene ana nanom aka chire no ono so ne yemeche na yenso yensua bi akanede no na daachen yaayira onia berima ya Jonas dinga obia refre wa ne ya Jonas me pese ne di kama wakwa ba Akro-Life yenua dwumadi a won ato no adesua so ene de wankasa bodin ankasa ate okrabban ya no okrabban besho bitie wo prempren din a wo de frɛ me a meja de to me ya kwesi na esanse wo bo wasu na yo Kristo ni pe no ama ho abrofo din nti wo de Jonas no e ka ho nti e ko ye Jonas ya kwesi nti mi din a wo de ma me ya kwesi adofo ne anuano wa friend ya Jonas a che o si ode ya kwesi ane me pese fie no ko me frɛ wo ya kwesi meja bro ni kaka ne mbon komo ye ntwetwe ya ho meje so adase wasiro bro ni kaka medase na minimum say watna ahemfi ache sabi bia watete wo ahemfi de nyama bi wo ha obehu ana mpehene beka amafa aso na yerinyin na esi erusua de nti Akro-Life ye de ato ye no so say ebeton safre ekrapemfo na ekopomfo a wonum amane ne amamre pandema bi on ne me ma wasoten ne me ahwefo ne metiefu ni asoten say me no obedi nkoma afa adai butu ho na me pese ya san me busa sa adai butu ye den adai ahe wodi asana won butu adai me nua me da okudai ahe wodi asa won butu adai kakra na kasa me nua me da ase ne ya eyebra akwasiburu ni maaye no na yen abibiri mu ha no calendar ye use no na ye abosome akron sa na meka na ne adai mako akron ansa na wodi butu adai kese ankasa nesa se na ye kan ye nda no adaduanan nti se Portuguese fo no ba na wo be ma ye calendar no e ma ye adaduanan wo be ye no aduasa ba ko ene ne akeka 28 na ewo mu no
nti saa na bɛyɛ yɛn nti sɛ wode ba yɛn tete amammerɛ di no mu a na ɛyɛ aduanan saa akron ɛna ɛyɛ adaibutu nti aduanan akron na ɛyɛ adaibutu na mpempi na esi wɔ bosu bɛn mu ɛyɛ anea na esi no gyina sɛnea afe no ɛyɛ yɛn abibiri mu afe no ɛbɛdi kan na deɛ ɛyɛ ne sɛ ayɛ yɛtaa wɔ August and September emu na yɛtaa yɛ adae no ɛyɛ adae kɛse adae kɛse ewukudae kɛse adae butu wo butu adae na nkasa na ɛtaa si wɔ mu saa August ɛne September mu ɛgya sisi a na wohwɛ a mene obunya barima Yaw Jonas na yɛtwetwe nkɔmmɔ yi fa ewukudae adae butu ase nua Yaw Jonas no me pese bi se adenti na wo da bi a wo se and wo butu adai bia menim kakra a me dem pen tena hen fi wo ka kire me ne se aya adaduanan ni nyina no wo ba no obidi adai aya adai wo mu dede wo abonten wo egu wo ya se inti se edu dana wo butu adai na nkasa na wo butu mpen se mpen bekọ abu mu na mpen akọbua wo ho abefi afofoforo na se abu mu ne se den ye ba butu nwa mpen na mpen atumi akọ onuma so akọ yi numa na wo akonya bibi kakra de aba beta onyere chi na wo de afi na se tina wo da wo de butu adai ankasa ye adai kese ye wo butu adai ma temenya wasi na mereba adai kese adai butu ankasa emu minim na me pese obechirem kakra washa asi fitabe nwa wi ne dai dabe washa asi fi brada eye dapa brada na brada ne yen akua pema mamre mu no brada na yen yedi bayere eye sanse ye ya kanfo nti ye wo bayere ne ye wo de na bayere ne koko ase bayere ande ye frɛ ne koko ase bayere ne eye brada anopa ansa na obebo no nsia no eye kurubi hene ebetwa bayere ne mu ewo ni fi de abaya ma ne wone danga no we yi bayere no edi epue no yi bayere na edi pue wi a na osodofo ya na kan no frɛ wo mukasafo won wo hwɛ mukana se ye ahemfi mukasa na won so won atwa apai wo ofikasi mankasa ofikasi mu ne fa ofikasi mu ye baby a nananom eye yen ko ɛno wa ahemfi a eye yen mu enya ahemfi bia eye okuapen na ahemfi yen ahemfi kasi mu won na ofikasi mu na won atwa bayere no no ga da na di wo owi a no wo de aba ahemfi no wo ga beda na di akire ahemfi nti wo wi a na won akọ eye eye jasefo no ye nipeku bi a eye won adwuma eye adumufo osodo no odi won anim eye bayere pa anim eye adum eye achi amehene eye nkomu asoyafo eye amampuru bi kan ena bemu kan bacho me pese mesi subiem yeni aberma na ma ya aso atisisi a ne se atana wo bebutu adaye no brada no pa eye kurubifo itwa bayere no enti kurubifo se meti ase ya kurubifo na ye ojurada brada nkwan na wo pai bayere dikan wo bebutu nzu a brada won osan pai dikan eye bayere asembia eye ode ene bayere asembia wo kwa memu no won na gira won so won wo yi na di okuapenhene na okuapenhene ne obiara etumi dibi aka na no dibi aye na ama nti sana okay wachire mpanyin bi edi ho adwuma se kurubifo no wie a osodo bemuhene edumu achiamhene ene nkuasoafo sa nipa benum no sa abusia enum no won wo ye se adwuma nti mpanyin wo fi obehia sa wanfi meja tuasuma na wachire it is a warrior bayere na wo twa wo ahemfi no wo wie a me ti se wo wie pe wo ko santo ase me ti a wo ko santo ase fi ne se ogu apehene no ye santo ase ne ye mpro ho ono ye santo ase ne esan se santo ase ne ekropo nkuro no akon na wo twa ogwangune na ase so ogwangune na ase ogu apehene na ase ti o ko santo ase fi wo
na wɔn akɔtwa bayerɛ na yɛ osuo do na ebi anim na wɔn atwa na ofi hɔ a wɔn aba fi atuatua so mu te sɛ dumhene akyeamhene fi mukasa nankasa na yɛ sɛ osuo do no wɔn aba wɔn fi na wɔn abɛtwa wɔn aba akyeamhene fi wɔn aba dumhene fi na wɔn akɔ baamuhene fi na afei wɔwie a wɔn akɔ adehyebusua no abiesa ne nyinaa fi amogya nkɛse a wɔn akɔ adehyebusua ne nyinaa fi na wɔn akɔtwa nti wɔtwa wie pɛ na afei wɔn aba abɛtena ahemfi na wɔn aba abɛhoro nkonnwa ɛyɛ benada no efisɛ benada no wɔyɛ ade abien anɔpa wɔtwa bayerɛ ɛda bayerɛ adi na wɔtwa bayerɛ wie a na wɔn abɛhoro nkonnwa wɔhoro nkonnwa wɔ abɔnten wɔhoro nkonnwa wɔ abɔnten ma begua mo biara tumi kɔhwɛ bi o ɛyɛ nipa bi na nkakan no ɛnyɛ ade a nipa biara tumi kɔhwɛ bi na sese sɛnea anibue aba na wiase bɔ na ɛsɛ wotumi kyerɛkyerɛ wo ama mmerɛ ne wo ama anim nti na yɛ ana mpɛhɛn na makwan kakra sɛ wɔn mmra na wɔn mɛhwɛ na daakye nkyiri ma wɔn atumi ahu bi na wɔn nso wɔtumi di akasa nti wɔ mmere bɛn na mpɛhɛn no guare nkwa no na ɛfo na eguare nkwa no nea aya minimu a ɛne nea wɔn aka kyerɛ me wɔ fie wɔ abena bi a ɛmi gu wɔ fie wɔ ne sɛ wɔn a wɔguare nkonnwa a wɔhoro nkonnwa yɛ nkonnwa so afɔ ɛna ɛhoro nkonnwa na nea ɛna mi di kankan na ɛyɛ ofikasi mufo na wɔyɛ daasefo baanum no da biara wɔbɛyɛ saa amaane bi ɛna sɛ wɔn nyinaa wɔhyia na amaane biara ne onipa a ɔyɛ egyina ne so obi nye obi de bàjẹ́ ọ̀kasa. Nti sɛ wɔhoro nkonnwa no wie a ebedum na wɔbɛhoro nkonnwa no wie nkonnwa so afɔ hene ne bɛsukuru nkonnwa wie a abrafo ne adumfo ne baamufo no bɛwie na saa time no mu kasa na ɛyɛ osoodo no wɔyɛ wɔabɔ ɛyɛ bayerɛ na mpesi no wɔano awie na wɔn akɔdidi na wɔn ada bayerɛ no adi wɔ ofikasi mu hɔ ɛsɛ sɛ wɔdi bayerɛ no wɔ ofikasi mu nti na wɔn adi bayerɛ no wɔ ofikasi mu wɔn bɔ ampesi na daasefo biara kɔdidi bɛyɛ tambɛ na wɔyɛ sɛ adwuma no o ɛyɛ fi anɔpa na bɛyɛ fi no nsia nti nkɔbɔ du mmienu no na wɔn ayɛ awie na ɔka sɛ nkoaso afo guare nkoa mmea na eguare anaasɛ mmarima bɛyɛ ebi wɔ fi anaasɛ adehyɛ wɔ fi hɔ na ayɛ wɔyɛ sɛ adwuma ɛyɛ nkoaso afo hene na adehyɛ wɔ ne fi no ɛna mmarima ɛwɔ mu no wɔyɛ sɛ adwuma ɛsɛ nkoa ho adwuma deɛ ɛnyɛ ɔbea ho adwuma mmea ɛyɛ mmea na eguare ɛnyɛ mmea na ɛyɛ mmarima ɛna ɛhwɛ nkoa no wobɛkɔ yi wɔn saa ɛna wɔhwɛ na woguare wɔn a dɛn na wɔde guare wɔn samere hwam anaasɛ dɛn na wɔde guare wɔn o wɔn fa samere hwam wɔwɔ nneɛma a wɔde guare ebi te sɛ ahwehwɛ abo ebi te sɛ ankaa wɔsan wɔ dua bi a ɛwɔ nsu ho ayɛ sɛ ahwerew ne din no na ɛbɛwura afi kakra ayɛ sɛ ahwerew ɛno bi na wɔbɛtwa na wɔn aborɛ na wɔde ayɛ wɔnyɛ ade a wɔtwitwi ho kitikitikiti ɛyɛ ade brɛ wɔ na nsu bɛn na wɔde guare obi bɛ kɛse bi a nsu bɛn na wɔsa wɔn sɛ nananom wɔyɛ amaane a ne nsu biara na wɔde guare nkua nti nsu bɛn ɛyɛ yɛn ɛkuropɔn de ofura egu ahoɔ ade dɛ nsu a wɔtaade yɛ ɛho ade yɛ adami yɛn nana adami adami na mewe de yɛka bayerɛ pae no ho na maka bibi kakra wɔn sɛ mahu bi da na bu a mahwɛfo no atifo bi ahu a so onim na mpɛ sɛ wɔkyerɛ kakra wɔpae bayerɛ no a wɔ ahaban bi anaasɛ wɔ nneɛma bi a wɔkita a wɔde to abɔboa no anasa na wɔapae bayerɛ no ne din yɛ dɛn na dɛn nti na wɔyɛ saa de no wɔmfa bayerɛ no ngu fam kɛkɛ wɔfrɛ ne sɛ nsubɛ kan no a na wɔyɛ ɔko wɔ hɔ no na kan no nananom no wɔ n'awura mu bi wɔ hɔ a no wɔ ɔpɛmmere mu nti wɔnya nwura bi a na nsubɛ deɛ wɔtaa wɔ nsusu ne ɔtare ho nti kan no nso na wɔntumi nnua wɔni kankyɛn wɔ nua aduane nti wɔtoto wɔn aduane no nom de ade nti sɛ wɔtoto ya na wɔde ato nsubɛ no mu nti wɔde ma nananom aduane nso yɛ saa na ɔbɛyɛ no wɔanya nsuba wotumi de odwen ahaban yɛ nti na wɔde toɔ no yɛ nsubɛ na wɔde aduane nso to so no nso yɛ odwen no
edwin no what the year no na adan na won twitwa no bebre ngo na obi a wotwa abiesa gugu o ma ne yete ne se be bari abubu adon bia mo se won atwa mu ogo no beka se 3 ba che yam fa che bia adofo no bu a wo hwe a etwi kasa no ye kasa be kan nyina e be din awate wa ye bo fo ma kwa bi be fam den na won twa be phone go won twa be 6 go no twa 3 go ye na no mo bia no wo ye no mpanga biesa ena wo hwe yen amani mu ha no so ya ye na no mo na wo de ye mbae no e ya adesibusu ya no wo ye baasa ye biesa wo ye baasa nti no aya no wo kai won se wo ebia adum nso ama won ebi ofufura ma ofufuru saa esi a wokọ na okonye aduan asa atam no kum okonye aduan a wo de ba na ohene dibi matu asi na ukabo adesi busua enum a woyɛ sama na no na wodu abobua na no ya busua ben ohene na edi anim yimpae no wode saa ama na bayere ne yame ato abonte wa ma se osodo no etwa bayere ni wie wo ahemfi wie a ya kana wota ne achiame eye edum chiame bemu chiame achiame na kasa ni nyina obi e die ti nti achiame no fu na ewu mu na wo eye ma saa wona wo ye se edum wo jina so wo ya ashafo ne atiefu de sia na utwa wani hwen a akro life dwumadi an ya to din adesua ne yesua adai butu ho asem titiri wo ku apme ne yenu a berma yakwesi ma aka ya Jonas na jama yakwesi ahia wo ha yegusu bisua kwan a wo fa so butu adai wa kire brother de se wan shase oni an shase ana se oni an fiase a ma ore ho uyi ko YouTuber akro live gh dwumadi nda wo pepepe yere to aso nti wo wie sen dwumadi a wo kan wo ye ni nyina ummu krapenni din wo ho ye seokrapenni ne won ba betena se ba be ye bibia na se sama no wo yeokrapenni emmam ansa sama no na wo yeokrapenni na ya ode ne amani nyina ama won wo ya ama na ba nti owo ohene wa himfu a oye jasere jasefo na wa himfi ni nyina wo doso ye na bi na medi kan bobo won a wo fi kesi mu na wo ye be no mu no enu echi ye wa aspafu wo ye jasefo ye wo mbintimfu ye jasefo ye wo bia oye jankobiafo won a wo prapra himfi ne ari yo bia ye jase nti wo opehin wo ho a ti se ye mfa no se ye de ko yen nei politics ya bamu a ye be say chief of staff ono no hwa himfi obiara eduma ye ni bia so ono hwa bia so nti ono na ne amani nyina baba be si ne nsem na ode ama obiara se ne ana ama ne ese se okoye no wakoye ne pepepe nti obi nye obi ama ne je se finum no wonti ohene wo mu ye ana so mpanyimfo na wo mu ntu obi nsi wo ye tu obi si wa ono na ese se oye na ama ma tena wo kana se na wo kodi wan kase okwapen ba betena se na mpanyina betia no ana so odi bibi kwa komo okwapen ansa no wan ya mo se mpempin no ye hu se wo ya ama ne ma ohene ba we di ohene de ni ama ne ma jasehene no na de akoma oni woni obetena se beje nhira na obetia won bia na sama ni oboso nyina ma ti se ogwankun bia wonkum ogwan samre ni da bi wonkum ogwan bia won fa moja bia won fa moja ye bia akosi time wo be pa yere na to wo pa wie be dumi ho ne adoko na den na mpahini ye bi ni aye ne se mpahin ko fie ko bo won ho bitu da pa aye brada na e betu da pa nti ade butu da pa tu no mu no ne yetene se jasefo na ye ofikasi mu fo no wo nyina abekwa akohia e wo nana ba mu ni fi eye enudufa ni mu na eye brada na enudufa no enumire ni mu na wo ba be wo betu da pa no na wo de chinitia ingrejuri ene mbebi ne eburukuruwa na kan na ye nchina wo de ye ofikasi mu amane saa nchina no so no wo bo so pe na ese wu se apenhene de ana so hini bi de ayo ku apenhene de bi a be kan ye oku apenhene de amane na wo ye oku apenhene amane na wo asem na me kan nti wo de beko ti abati
na wonga yi nkae wonga bo bia nkae wo man ni mu eyo bia be koti abeti se wokoka corona na fo bi no ama na fo na wo be bi poti a wokoba uze ena na no bae no wo fi amampo bi a wo be bet na ekoko no wo settle wo baabi nti saa baabi no ɛhɔ anso na nkonwa no ɛyɛ mpanyin ni nyinaa wo settle nti ɛhɔ na ɛwɔ nti no wo kwa ayɛ sɛ wo rebɔ nkae sɛ wo ba bɛyɛ adan kɛse nti wo rebɔ nkae ɛbɛkoti abati ɛyɛ ɛne abrafo ɛyɛ saa ofikasi mu yaasefo baanum no wɔne abrafo ɛne wɔn a meka timiti afo ngrahwirifo no mo ne yɛkekekeka ho no na wɔde akoti abati owie a na wɔn aba abɛyɛ dapaa no nti wo yes amani yɛn mpanyin a bɔn din adum hene bɛmo hene akyame hene kwasafo hene amamprobi hene saa mmere na wɔyɛ saa amani no wo ntame mu anaasɛ patagari mu wɔwɔ anibere mu wɔhyɛ patagari anibere nti patagari ne kuntunkunu ne ɔkɔbɛ mu na wɔde yɛ saa amani ne nyinaa nti wɔwie a na wɔakɔ ahemfi saa time na okuape hene ne ɔkoma mpanyin atena ase na wɔn akɔka wɔn ho na wɔde ayi dapaa na wɔn aboa wɔn ho fo okuda adakɛse nti wotu dapaa ne den wɔkɔ tibet ni wie na mpanyin kɔto okuape hene atena ase ne n'aheme afɔ na wɔn kan n'aheme afɔ ɛne akɔbia afɔ ne n'ɔkoma ne kuronti asopafo ɛne adɔfo no ne anuanom a wɔpɛ sɛ wɔbɛtie na ɛkɔ so na wɔbɛhu na ɛbɛkɔ so dan aman na wɔyɛ wɔ saa da ne mbere wɔ fie nea wɔyɛ ne sɛ wɔbu nsa wɔyi mpae hena na ebu mpae ɛyɛ akyeamehene yo akuapehene akyeamehene bɛyi mpae de asrɛ nananom sɛ wɔretu dapaa wɔnyina wɔn akyi na wɔmmɔ wɔn ho ban na adepa kyɛn a wɔn asan aba abɛhyia mu na wɔn asan ayɛ dɛn ɛyɛ aman ne ɛto aso nti so wɔyɛ saa de no wie a afei ɔman nkrakye anaasɛ akyeamehene na bɛbisa ɔhene kwan a ɔbɛfa so a ɛyɛ sɛ bi da no a ɔne mpanyin bɛhyehyɛ no na ɛhɔ no wabɔ akyeamehene amaneɛ na akyeamehene de abɛtu gua bi wɔ hɔ nso na sɛ sei secretary no nso wɔ hɔ a secretary no ɔwɔ no tumi bɔ akyeamehene no saa PA system adwuma no nti woyi mpae no wɔde nsu wɔde nsaafu ɛso hina na wɔde snaps nso ata akyi wɔde ayi mpae no akyamehene yi mpae no wie a wɔawie a na obi ɔwɔ wɔma no binom anaasɛ wɔde gyasefo no ɛwɔ hɔ no wɔbɔ okuapehene yi mpae no bi okuapehene yi mpae no bi wie a wɔbɛma ebi a wɔbɛhyɛ nsa no ma ɔkoma mpanyin owie a wɔde bɛkɔ nkɔbiafo so na edidi so sɛnea ɛsɛ ɛyɛ edidi so biara ne tena bi obiara ne nti saa na wɔbɛyɛ na obiara nso anom bi kakra na owie no wɔde asɛm no tu gua no wɔkyerɛ nea ɛbɛkɔ so wei biara na sɛ asɛm bi ani wa na wɔn atutu na wɔde asɔre ɛyɛ penada no wɔtupu sɛ wɔn ma mpanyin so wɔsan yi mpae bio sɛ mpanyin nkɔdu fie dodoo na mpanyin akɔdu fie akɔda ama ade ase brada ne dwumadi wɔ okuapehene ahemfi ɛyɛ adaebutu mu no brada ne di kan brada dwumadi na wɔde ato nti yɛre kɔ okuda so nti ɔbɔ adeɛ no dom yɛn na ade pɛ bi kyea okuda no dua dɛn na ɔyɛ ansa na mɛma aba so nti sia na wode w'ani hwɛ yɛn anaasɛ wode w'ani kyerɛ yɛn ha yɛbɛpɛ sɛ wobɛhyɛ ne yɛyere yie na wo comment nso ɛwɔ hɔ no nso wode aba onuabarima yɛakɔ asi mene wo retua so bi ma na ukuda nyame yɛn adom na adom bi dom yɛn sɛne nɛ nyame yɛn adom a na ɛyɛ ukudae wɔ okuapema mu na mpanyini sɔre na wante asɛm bɔne bi ma nti anɔpa kɔsi wia dumien ɛno so deɛ na mpanyini yɛ nea mpanyini yɛ ne sɛ ɛwɔ okuapehene ahemfi ne sɛ ɛdu saa mmerɛ no a afi ansa na afei wɔba bɛdi adae no ankasa a
ɛyɛ wo bɛyɛ adae ansa no wo wi a wo abutu adae ye wo mu abien saa dan kwan de yɛ da no da yɛ adae butu no yɛ wodi adae da bia adae a wodi na wɔtwe sia bia wodi asa wɔyɛ no anɔpa asa na anɔpa na ɛno no wɔyɛ a wɔnyɛ amane bi wɔ nkuafie wɔyɛ amane wɔ nkuafie na meba nti anɔpa ne ɛyɛ ne sɛ Jaasehene no ba na wakɔbɔ ɔhene amaneɛ na ɔhene kura ne guan efi asa no guan okura pɛnyene kura ne guan okura ne nsa okura ne aduane ne biribiara wɔde yɛ amane a yeye no na ɔde akɔ ama Jaasehene Jaasehene nye fama ne Jaasefo no na Jaasefo no mfa nyɛ amane nti Jaasefo no nsa so mu a na wɔde akɔ nkumafi na wɔde akɔbɔ nkumasoafo yene amane na nkumasoafo yene esumu na ɔno nso yakɔ ofi kɛse mu wokɔ ofi kɛse mu wɔ ɛne ɛwɔ ofi nkumafi wɔ na ankasa awɔ nti wɔde kɔ ofi kɛse mu na abrafo akɔ Jaasefo baanum na wɔyɛ ofi kɛse mu adwuma no wɔn akɔ hɔ na wɔn akɔ yi mpae na wɔn akɔyɛ amane wɔ ofura gua no so ɛhɔ na wɔde ɔhene bɔ amaneɛ si ɔrema no ne daadaa oguan a ɛyɛ aduanan bi a ɔde ma no na ɔde ama egua no na wabɔ no amaneɛ nea ɛwɔ mu no amane a baabi adu no ayɛ mete nti wɔka amane wɔ ofura guan a edum yi ntumi nyine mfim ɔno yɛ kii wom osipi wom ti guan no ɔbɛkɔ no edum hin na etwɛnti na eduma ɛnɛ wɔn mo etwɛnti na wɔde agu ɔde ayɛ amane ɛsɛ sɛ wɔde yɛ biara wokum oguan no yɛ amane no wie a den ebi so nea wɔyɛ ne sɛ na ɔka nyina yɛ anɔpa no ɛyɛ anɔpa no ɛyɛ anɔpa bɛyɛ fi nsia kɔnaa ɔhene ankasa ankasa ɔhene bɛtumi aba wɔwie a wɔtumi firi ɔhene si na yɛ wie nti wankasa abra na bɛyi mpae kyerɛ wo mpɛn okura pɛn ankasa na bɛbɔ wo mpɛn amaneɛ nea wɔhwehwɛ ne akyi gyina a wɔnyina wɔ akyi na wo nso nea ɛwɔ mu biara no wɔayɛ no pɛpɛɛpɛ ɛwɔ ofiasi mu hɔ saa man na wɔyɛ mpanyin yɛ no wɔfira ntama anaasɛ wɔhyɛ atare fitaa anaasɛ wɔhyɛ ɛnyɛ ne nyinaa nyɛ fitaa wɔnyɛ fitaa ɛne nyinaa yɛ tuntum ɛyɛ batakari tuntum medase paa nkɔmmɔ no ayɛ mede ahwɛfo no atiefo mesrɛ mo a mofrɛfrɛ me mo ntɔmbɔ ase na nkɔmmɔ no ayɛ mede mewie a me ne mo bɛkasa owura kwasi nti anɔpa no saa wɔayi okurapanyin ama no edi kan ma no wie na obekum oguan no anoa ne ade nyinaa wie no na den na edi so biem wɔyɛ saa amaane no nyinaa wie a na wɔbɔ bɛyɛ sɛ nɔnkron ɛkɔ na saa time na ɛtiefo yi de wɔfa nkyɛn saa time no na wɔba bɛsi akyerɛ so afrɛ mpanyin na mpanyin ahyia na wɔn abɛdwene ɔman no ho ɛyɛ akudan adaduanan ade bi a wɔyɛ no adan no wɔn abɛdwene ɔman no ho ebi a wɔn anya ɔman ahoma bi afi aban mu a ebi a na obi bɛyɛ ɔhene ayɛ ebi a na obi bɛkyi ɔhene wɔbɛhwɛ na ɔhene foforɔ bi afi abusua apa ɔhene foforɔ bi na wɔde n'abɛkyerɛ na amane ɛwɔ ɛyɛ eguabɔ beaeɛ no mu no na wɔn ayɛ no ahemfiwa nkakra na bia bɛyɛ dɔnkoro nnɔnga bi wɔn abɔ nti mɛtiwasi ɔka matena ɔka na ase yie na woka sɛ wobɛsi akyerɛ so akyerɛ bɛn wobɛsi nkratwi so wɔn fa wobɛsi wɔ ɛyɛ aban anim wɔ abɔnsambo anim wobɛsi so mpɛn abiesa afrɛ mpɛn sɛ mmara so obiara mmra
na ene akwaye okuapehine ayemfi nsemkwa na mepese mebisa na we kakra afa ho amane a wo kan nyina achi ni okuapehine ayemfi de na wo kire yin nti adesibusuya ewo ekofo an kwa tuntum da won so obi aso ye ne obi aso beye na amane nkakra wo ni fi ise okuapehine no ono de ne ntabanso nti watero ne ntabe mo pe ne jasefo no dɔɔso ene abusua no nti obia bekofi akɔ ye na amane akyerɛ ne mpanyin ene bibiara sɛnea ɛsɛsɛ wɔ ye ne pɛpɛpɛ esan sɛ ɔno ɔyi na ɔyɛ ti ne nti ene ne ma no wɔ adum nti adum so wɔ ne krɔfo a wɔbɛyɛ ebirimu ba bɛyɛ amane wɔ hɔ ama no bɛmu nso wɔ bia wɔyɛ abusua de obia wɔ ne nkyekye de a wɔyɛ nti mede me fi kodumase me se kodumase fo ye won de koma hiri fi ye won de achami fi be ne de kogutuku be ne de franka hiri obi abeye ne de eno de amane na ye nko wafi amane ne de obi abeye ne de anopa obi awia no won abom akwa ahimfi akodi ekudai no de ekudai no se awo nwo na ne se asem bi anu a bɛyene tenase dwendwene ɔman no asɛm a ɛkɔ afuni nyinaa na sɛ wodi kaka sɛ obi bɛde ɔhemi bɛkyia anaasɛ biribi a nti ɛno no a wɔkɔ a adan no a ɛyɛ fitaa anaasɛ tuntum anaasɛ ɛdɛn anɔpa no adan no de ɛyɛ fitaa yɛ ntama bi a wɔyɛ ɛyɛ ɔfɛ ayɛ du baabi a saa time no agya yɛ nananom a saa time no wɔdɔ ɔkookoo no mu no ebiri no mu ana wɔyɛ aborɔfo dwuma ebiribi wɔ wɔn nsam yi na otumi fura ntama a wohu sɛ yi ɔbrɛmpɔn paa na ɔde bɛyi obi akyerɛ ne bɔbere sɛ ɛno na ɛretwa so wowie pɛ na wokɔ akotwa odwira nti ɛsɛ sɛ woyɛ matena ɔka nyinaa sɛ nti yɛme yɛn adom sɛ na wokuku sɛ na anka dae kwape di na adae na abɔ bɛyɛ dumien na wọn tugua na edi kan wɔde abɛɛbi no na ɛtɔ so abien no den amane na mpanyini yɛ asanwa abɛgua mu anaasɛ den nhyehyɛ na ɛda wɔ nea yɛ wɔ fie wɔ a wɔyɛ ɛne nea mehu a mi wɔ mu bi no wɔyɛ ne sɛ adan nankasa wɔ butu wɔ nkonnwa bi patɔ me ba adɔfo no etiefo efi asane yɛ adu baabi a meba hwehwɛ ɛpɛ sɛ metie anaasɛ ne ntie na yɛdi dwumadi bi yɛdu no mpɛmpɔnso ankasa nti hyɛ na wo nua bi nyɛ dɛ nhu anaasɛ dwen wo aso yie na tie na ɔba bɛka no na yɛnsua ade yie mɛgya akwasi yɛnkɔ na yɛtene sɛ da ibutu na ankasa butu adan no nkɔkɔ fi ɛyɛ abusua baanum na ɛyɛ gyasefo baanum na wɔyɛ ofikasi mu no wɔn nyinaa bɛtwa ahyia ho na ɛna mekɛ sɛ wowura ofikasi mu hɔ a akyerɛme ne yi mpaeɛ wei wɔfrɛ no si dɛn adum bɛma abrafo atwa oguane no na nkonnwasoafo hene de ayɛ amaane no ne biribi abɔ nkonnwa no amanneɛ sɛ wɔde wɔn rekɔ abuu mu efisɛ da nyinaa no wɔgyina hɔ wɔne yɛn nyinaa ne te nti wɔrekɔ abuu mu na wɔn akɔ prepare wɔn ho afede foforɔ no afede a yɛbɛsi mu no nti wɔkɔ abuu mu akɔ nti wɔbɛbɔ ɛyɛ nkonnwasoafo yɛn bɛbɔ nkonnwa no amanneɛ sɛ mmiri yɛ adu yi mu yi de mpanyin rekɔ abuu mu nti wɔresrɛ sɛ wɔn ho ban wɔn nyɛ mpɛtu wɔn mfimfini wɔmfa sɛ wɔnyiyi saa nneɛma no nyinaa na nkonnwasoafo nyine yɛ saa amaane no ne ade nyinaa wie a wɔn adan nkonnwa no abutu ɛno yɛ nkonnwa fi na amaane wɔ hɔ bebree na ɛnyɛ no nyinaa na yɛbɛtumi aka wɔ bɛgua mu nti kakra wɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛnim andire wɔn ne sɛ wɔyɛ wie a na wɔn abutu nkonnwa nti mmerɛ no dɔn a wɔrebutu nkonnwa no de na ɛno de wɔyɛ wɔ okua mu okuapɛn ni wɔ saa time no okuapɛn ni wɔ ne nyinaa wɔyɛ ma okuapɛn wɔwie a wɔkɔbɔ no amanneɛ wie a wɔbɔ no amanneɛ mpɛn akɔbɔ no amanneɛ na ɛyɛ amane sɛ ɔnni hɔ anaasɛ ɔpɛ ɔbɛwɔ anaasɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔwɔ hɔ a obɛtumi awɔ hɔ
ɔpɛ sɛ ɔwɔ hɔ a ɛsɛ sɛ ɔtumi wɔ hɔ na edu baabi no na yɛn ɔsɛ ado adankwa na afei wayɛ mmerɛ wɔ nti na ɔma mpanyin bi gyina mu ma no ne ma mpanyin gyina mu ma no nti na ɛna mmerɛ pa so abɛbisa wo sɛ wɔyɛ saa amane na wabɔ mpanyin bi mpanyin bi ɛda abusua no ɛnum akyerɛ nkokwapɛn no ɛno akyi no ahemfo biara nni nkwan sɛ wɔbɛba wɔyɛ saa mmerɛ no amane daabi saa mmerɛ no yɛ ofi kɛse ma ma no Krontiri Asono ahene bua akoma ahene wɔmma obi wɔn nyinaa obiara mma hɔ obiara ba hɔ a ɔntumi nkɔ ofi kɛse mu ɔbɛtena dampan yɛ wɔ dampan wɔ hɔ ɛne ɔbɛtena mu but obi te sɛ Nana Asono ahene de wɔmfa ɔdehye nsi ɔhene nan so wɔmfa ɔdehye nsi ɔhene nan so ɛfisɛ Asono ahene no nso yɛ ofura egu ahụ wɔfa yɛ onye obedi nti ụmụ no kɔbɛn ho ɔkyena bi ne wɔahuru akɔ akɔfa ose mi ama afa ma ade me wɔfa no nso yɛ sɛ wɔfa no tumi yɛ busuapan na ɔtaa de n'akyi nti Krontiri obiara ni edwuma biara yɛ okuapɛtene na Asono ɛyɛ okuapɛtene ayi ne mma ɛne ne nenanom wɔne gya asefo no wɔn wɔyɛ ɛsɛ edwuma wɔdan nkwa butu a na wɔka nkwa gu a ɛwɔde sɛ wɔntumi nka nkyerɛ ma akyiri mepɛ sɛ mesua wɔ kokua mu na mede ato me koto bi mu wɔyɛ saa dwumadi no bɛyɛ mmerɛ no tɔmbɛ wɔyɛ no saa mmerɛ no wɔyɛ no bɛyɛ nɔnga sa rekɔ no akyɛ ne nɔnan wɔn ayɛ ofi kɛse mu de na ada ebutu na nkasa ama ne no wɔn ayɛ ewie wɔ nkonnwa fi nti wɔyɛ wie a saa time no na mpanyin abɛtena ase a wɔba abɛhyehyɛ mmara no ɛyɛ aman no mmara no a sɛ yɛrekɔ abu mu nti wɔnyɛ dede wɔnyɛ sɛ no na afei wɔn aba abɛhyehyɛ nansa no wɔba abɛhyehyɛ na ɛyɛ mpanyin nyinaa bɛkɔ akɔhyia mu baamuhene fi ɛyɛ gyaasefo mpanyin na amɛka na ɛbɔ wɔ din no wɔbɛkɔ akɔhyia mu a wɔyɛ ofiasi mu adwuma no ɛyɛ adum hene ɛyɛ akyeamehene osodo ɛne bɛmu hene no nkasa no wɔn nyinaa bɛboa wɔn ho ano wɔ yɛde wɔn fa nkyɛn na wɔn aboa wɔn ho na wɔn nyinaa to santen saa time no na akuropɔn ɔkoma mpanyin atena ase nti adan no wɔbutu wɔ akuropɔn nti ɛyɛ ɔkoma mpanyinfo ɛne akuapɛhene no wɔn asɛde obiara a wobɛba bi a ofi amanten so bi a ɔbɛba no de woba ne sɛ wobɛyɛ bɛhwɛ ade ɛno no buru ne frɛ no observer nti sɛ yɛn Krontiri a ɔwɔ yɛn kurom a sɛ ɔba bi a ɔba sɛ observer sɛ Nana Gyankwasi bɛba a ɔbɛba sɛ observer manfɛn bɛba ɔbɛba sɛ observer ɔde ɔmɛyɛ webia wo akuapɛhene atena ase na afei nso wɔn aguru fɔntɔnfɔrɔ saa na wɔaguru na aguru saa kɔsi time a gyaasefo no ofi kɛse mu mpanyin no a ɛyɛ bɛɛmu adum nkɔnwasoafo osodo ne akyamere mu wɔbɛdu hɔ na wɔn ayi mpae wɔbɛdu okuapɛhene ahemfi na wɔn ama wɔn nsa nsɛɛfu ɛna hyɛn okuapɛhene na ɔde bɛma gyaasehene yɛwɔ meka ebien wɔ yɛn okuapɛhene mu yɛwɔ okuapɛhene gyaasehene ɔno na ɔhwɛ okuapɛhene ne ama so ɔhwɛ agyapade biara ɛwɔ okuapɛhene mu ade efisɛ mmemme kɔ ofie wɔ no na wɔbu bebi wɔ hɔ si Asono ani nhwɛ ɔsono ani ade so nti wɔyi tudanfo bi a na wɔgye wɔn di wɔn wɔde wɔn bɔɔ gyaase no ɛna yɛwɔ akuapɛm gyaase yɛwɔ okuapɛhene gyaasehene yɛwɔ akuapɛm gyaase no de ɔba ahemfo afe na waba baako afe efisɛ sɔn sɛ ɔyɛ ɔsono ani nti ntumi nhwɛ ɔsono ani ade so na wɔde ma no na ɔde kɔ ɔno nso de kɔɛ ɛna no wɔn ti mu adɔ ɛna de wɔn mɛmɛ sua de tia so nti wɔba no wɔn ma wɔn nsɛɛfu na wɔn ma wɔn hyerabsera na wɔn abɛbɔ okuapɛman ɛne okuapɛhene ɛyɛ ɔkoma mpanyin ne okuapɛhene ama ne yɛsi adan no sisi wɔn abutu mpanyin wɔba abɛhyehyɛ adan mu mmara
sɛ yɛnim sɛ wɔsi wɔnyɛ yi wɔnyɛ dede wɔnyɛ sɛ no ɔde no a wɔkɛsɛ wɔni ne de neɛ ama no mu no ɔde foforɔ baa wɔni ɛno nti na a wɔde bayerɛ no yɛ koko ase bayerɛ no ɛyɛ saa ama no ɔde foforɔ baa wɔni ɛnyɛ sɛ bi adae nti ɛde wɔni ɛsiane sɛ ɛyɛ foforɔ nti wɔni nti foforɔ baa wɔni nti na wɔn ahyehyɛ ho mmara na mmara no a wɔbɛhyehyɛ na yɛ wɔ baabi a wɔfrɛ wɔ sɛ sukuu mu kristofo mu ɛhɔ no deɛ ayɛ nka wo bi te sɛ asɔre da ahoa de kɔ ɛne adame atifi ɛne de na aborɔfo no a na ɛte hɔ no wɔyɛ wɔn asɔre nti ɛyɛ collaboration a aborɔfo no ne yɛn ɛkorɔpɔman no kɔman no nyae nti na ɛkɔbɛyɛ saa nti ne wɔde saa amaane no egu so wɔ hɔ na wɔde saa amaane no wɔn ayɛ saa amaane no hɔ wɔn ayi mpae na afei wɔn ka ho asɛm wɔwie pɛ na bɛmuhene yɛ gya asefo no bɛmuhene ne adumuhene ne akyeamhene mu wɔn asrɛ kwan sɛ wɔn abutu adan no wɔ ofikasi mu deda ansa na wɔba abɛbɔ amaneɛ wɔn ayɛ amaane no awie nti wɔba abɛbɔ amaane no ho amaneɛ nti ade no a wɔyɛ no ɛnyɛ wɔn de nti hina na eyi mpae no na sɛ ɔbɔ amaneɛ wɔ bɛm nea ɔbɔ amaneɛ no ɛyɛ akyeamhene efisɛ akyeamhene na ɔyɛ spokesperson ɛyɛ sɛ minister for information biribiara asɛm biara ɔhene bɛka biara no anaasɛ nhyehyɛ biara no ɔno ɔde to gua na nea ɛtene sɛ na mpahin bɛkɔɔ fam a mpahin ebi mu kɔ okura ase no wɔnsisi anan mu yɛ nti na mɛno na biri kura no te asɛ bɛka ananko yaa nti na biribiara na ɛyɛ bɛmuhene ɔno wɔfrɛ no biri kura no na wɔanya ne kwan nkɔ nti ne wɔde nsɛm no nyinaa soa no ɛyɛ afei so hwɛ na yɛ efisɛ wɔn a wɔyɛ ofikasi mu adwuma no nyinaa wɔyɛ nananom ɔno pɛ na ɔyɛ ɔba wɔn nyinaa yɛ nananom ɔno pɛ na ɔyɛ ɔba nti ne wɔsi hwɛ ɔma no so na so wɔni wɔde a ɛne wɔn ankasa yɛ ɛne yɛde di mu ara na yɛde di mu ara yɛde di mu yi bɛmuhene bɛyi mpae wɔ okuapehene bin akyamini na oyi mpae wɔ akyamini bɛyi mpae wɔ okuapehene bin mu okuapehene butu nada ɛyɛ ɔno na obi butu nada dabi amani bi a wɔyɛ adɔfo no ahwɛfo no etiefo monhyɛ no so yi ma ɛnyɛ ɔhene na oyi mpae na ɔbɛbɔ amaneɛ na obutu adae ogyina okuapehene bin mu abutu adae nti mpɛ bi bɛte ose ɔhene sɛ yɛsi abutu nada ɛyɛ okuapehene na abutu nadae obi na ɛyɛ obi na ɔyɛ ho adwuma ma no obi na ɛyɛ ma no obi na nkasa ntumi nkɔnkɔyɛ na ama ne nti obi na ɔyɛ na ama ne ɛma no nti so nipa no ɛna woyɛ ama ne wie a ɛsɛ sɛ wobɛbɔ wura na ama ne yɛ sɛ bi wura ma yɛ awie ɛsiane sɛ wɔn ɔno wɔn yɛ ama ne yɛ nananom no na ɔno no yɛ ɔba ne nti ɔno no wɔ n'agya n'anim kwan ɛsɛn nananom no nti da bi a wɔyɛ ade nyinaa ɔno nso na ɔbɔ ho ban biribi ɔno nso gyina ho bɔ ho ban na wɔyɛ ɛyɛ bɛmuhene no na owie a wɔbɛbɔ ɔda wɔn ano sɛ ɛyɛ bɔ ho ban no wɔyɛ ama no na owie a wɔbɛbɔ n'agya n'amaneɛ nti tuntum amene de ɔkɔbɛn ne birisi mɛnku bi pɛn na mpɛ sɛ mbusa si wadi adae a okuapehene ɔsare adankɔ yɛ mbɛ kɔ nyame mfa ne nsie ɔtena sɛ so wɔ soro bɛɛdu mmerɛ a wɔbɛbutu adae a saa da pɔn na ɔbɛn n'anim na ansa na ɔbɛbɛn n'anim no nso wɔde akua bi ampɛn bi na adumwa da ɛyɛ abusua a gbogbo de baako kɔn na wɔde abesi wɔ wɔn awusu mu na wɔn ato asankran na fɔntɔn fram de tumpan akasa mpo ɛtɔrɔ bi kura mpo a ɛyɛ den sɛ ɔbarima na adendan no kɔn no otumi bɛgwam na ɛno no betumi aka bibi kakra afa wɔn aman ne yɛtene sɛ nei na agya nebuya bɛnti ahemfo no wɔn ayɛ nkonnwa aba kan no de na asese gua no te so asese gua no ado gua no ne egua a ɛsɛ sɛ ɔhene tena so gua bɛm ɛyɛ egua a ɔhene bɛtena so wɔ gua mu biara wɔbutu adae o biara a wɔbɛbɔ gua biara ɛno ne egua ɛsɛ sɛ ɔtena so asese gua na ɛyɛ ado gua no ɛno na ɛsɛ sɛ ɔtena so na ne yɛtene sɛ sesei no
yɛn nananom na wɔde wɔn ba sese no wɔn mu yɛ duru adogua no nso enyi nti no ɛte sɛ kan no bi ewu nti sɛ ɛba akobu nti na ɛsɛ sɛ yɛde yɛn nkae ade ma nkyiri ma ehu sɛ na ewu nti yɛyɛ a na yɛde asi egua na ɔhene te so no na yɛde asi akyi kyerɛ sɛ ɔda so te so ya wɔ nti metu ase ya sɛ na wotiwe yi na egua no wɔ a ewu akyi na nipa bi gyina ho na wɔn bɔ ho ban nti wɔn mu a na wɔn awoso na wɔn awoso na ifi bɛn mu wokɔ di kan ka sɛ nkuasɔfo na ɛyɛ wɔn nkuafi na ebue a ɛno nso yɛ nkuasɔfo na ɛde ekura mu ara wɔde bɛbɛ gu mu na abrafo abɔ ho ban na adɛ na wɔ baabi mu anantew yɛ wɔn den saa yɛ tene sɛ akɔyɛ mpɛhɛn agua wɔn akae mpɛhɛn abɛfie sɛ wonya yi so mpae no wonya woso dɔn na ɛwɔ ho no pɛ na mpɛhɛn na asɔre no wɔ bɛfie di na yɛda no kɔn ho no sɛ mpɛhɛn ahorow abɛtena so nti na yɛda no kɔn ho no na ayɛ sɛ mpɛhɛn no tete ara nti na ɛma no brɛ na ayɛ sɛ mpɛhɛn no abɛtena mu nti sɛ mɛhu bi pɛn a wɔde bɛgbɔm a ɔsane adankwa fii mu no saa afe a edi kan sɛ bibi saa na wɔn mpɛhɛn no pɛ sɛ wɔde bɛgbɔm anaasɛ ɔpanyin bi saa fii mu wɔde egua no de bɛgbɔm no na ɔbarima na egua da no kɔn na nsu n'ani ase ba na yɛde baabi a fɔntɔnfɔn a yɛbɔ ahemfi na ɔde di asaw redan ne ho na n'okita dɔn wɔn nso wɔ so ana wɔ sɛ fie hɔ ayɛ duru paa. na yɛtɛrɛ sɛ esan saa yɛ mpanyin ade ne nti nea na ɛma saa ade ne sii ne kakra bi nkiri mu na mba abɛma wɔn nea ɔte egua no so nankasa afi mu saa tae mo no yɛ ɔsɛ ado yɛ adankwa fi mu nea ɔte egua no afi mu na bio na ɛsɛ sɛ ɔba bɛtena bi wɔnyɛ n'ama ne mu obi ntena so bio wɔnyɛ ofura egua ho ɛma ne mu obi ɔno pɛ na yɛ na egua obi awɔ na egua ɔno na de yɛmfa ne yɛn nana otumfoɔ daase berɛ ɔno na egua sɛ obi oniwa a obi ntumi nkesi ɔkɔtena so yakɔyɛ adwagye nea ɔsɛ fata a wɔn asi no a ɔhene yɛ asi no ɛna obetumi atena so nti na wɔde no kɔ no wɔde kɔma ahena nti na ade ne mpɛ sɛ ɛbɛkɔ ɛna mpanyin nso fɔ so sɛ ɛnyɛ hwɛ mpanyin abisa ase nti wɔn fa mɛkyerɛ na wɔn fa nkɔ. nti mɛnna asekyerɛ yie na ɛba ne sɛ sɛbi ɛba ne sɛ saa egua no ntumi amba gua mu anaasɛ ɔhene bi tena gua mu na wɔn ntumi amfa amba na ɛma adaibutu no ntia anaasɛ nkoyi. na kyerɛ sɛ ntia ntia ne sɛ egua no na ɛsɛ wotena so na ɔdo yɛ wɔ ama no na egua no niwa a wotena ne ɛwɔ nso yɛ ama no. nti sɛ egua no niwa a mpanyin no kɔ nkuanfi a anaasɛ wɔkɔ ɔkwa. sɛ egua nni hɔ a wontumi nkesi woyɛ ama no bia because egua no na wɔresom no. egua no ne yɛn nyinaa yɛn kra ne yɛn nyinaa yɛ ɔman no nyinaa biribia no na tumi ne wɔ ne ne ti nti sɛ ti ne nniwa a woyɛ ne bia ne de ɛne ɛwɔ mmiri wɔ hɔ a wotumi bɔ egua no ama ne yɛsi ne wura ne nni hɔ nti ɛyɛ ebi a sɛ ebi a aberewa ti ɔwɔ hɔ ɛyɛ ɔte gyankoroma egua no so no wotumi bɔ n'amaneɛ ɛna obiara otumi tena gyankoroma egua so bi otumi furufuru egua no yɛ yi ɔbea no ne nti a mɛka saa ne sɛ ebi esi wɔ akyɛm pɛn ne nyinaa yɛyɛ wɔn asefo doku a odi kan ɔna ɔde wɔn fi adanse de wɔn bae ɔka akyɛm ahemfo no a wɔn adi fufuru bɛyɛ egua no ho bi wɔatwa bra wotwa bra a wote sɛ ɔbarima sɛbɛ wotwa bra a wote sɛ ɔbarima na ɔbarima yɛ bia wotumi yɛ wɔyɛ ama no kwan so nti ɔno na egua no oturu na ɔde bae ɔno okura egua no de bae nti sɛ nnɛ okese egua no ofura egua no mmea na ɛyɛ mɛdɛ ne se mmefa maa de anaasɛ ɔno ɛkyerɛ no yɛn sɛ ɔtena egua no so nti sɛ ɔnkyerɛ ne ɔtena egua no so yɛ sɛ ɔmfa egua bi ama wo ɔmfrɛ saa mpanyinfo no because ɔhene aka ɔkoma mpanyin ho ɔkoma mpanyin ɔno ne wɔn nyinaa na. nti sɛ ne bɛn ni wa otumi gyina hɔ si nneɛma kwan
say ebia yɛwɔ abakwasɛm bi a ɛyɛ na n'akua so ɔno saa ogyinae n'ofi adehye busu n'ofi sɛgyawe abusua mu na nkoa osi adehyefo bɛsɔn sɛ bɛsia na nkasa a ne yɛfunu ba ɛyɛ na nakɔ akutum ɔka wo bi otu na ade so wede wama nsɛm a wɔka ahosi agum woahu saa ofura agua no ɛne saa nneɛma no a woyɛ dɛn ɛsɛ mpanyini amane ɛne biara na wotena ase watena ase yie sɛ ɔhene pɔn oyɛ okura panyini adɔfo ɛne ahwɛfo me kai says premprea na wode wafiri to a akro life dwumadi a yɛato no adesua na ɛnɛ mene abarima yaw Jonas na wabɔ ne din anka na adaka mu din ankasa akyerɛ mu yɛakɔ asi akyerɛ mu na yɛgu so na yɛde nkɔmmɔ no reba awia na wakyerɛ yɛn ɔkwan a sɛ wɔbutu adae wɔ kurapema mu ɛyɛ okura pɛhene ɛbutu na adae a ɛyɛ brada amane ne amammerɛ a wɔyɛ ana wukuda no anɔpa amane ne amammerɛ a wɔbɛyɛ asana nwummerɛ wukuda nwummerɛ mu panyini abutu adae wɔ begwam aka ne nyinaa akyerɛ yɛn na sesia na wɔde wofiri to ha ana sesia na wɔbɛto yɛn ma ɔrɛnho nka akyi yɛ wokɔ YouTube a akro live gh ɛda hɔ owura kwesi yɛde ɛnɛ nkɔmmɔ no ɛnɛ me kakyɛ ahwɛfo na etiefu nyinaa sɛ yɛreka ada ebutu ho asɛm na wo nsɛm na akeka no wayi nneɛma bi ho a mɛpɛ sɛ na wɔtwi me ne mahwɛfo ne me etiefu nyinaa bɛpɛ wo wo kyɛ aka kyɛ osi na wɔtwi ɛbɛbɛ bie mu na ukuda ɛbɛbɛ yi yɛbɛhyia ne yɛsua nneɛma nkakra na kakra nso wosua wa mfi ne nso yɛsua na yɛnso yɛde atu anamɔ na wɔbutu adan ne wie sɛ wɔn ayɛ wɔ gwɛbɛ mu na wie ne ade na sɛna ɔkan mpanyin a ɛbɛyɛ ama ne mpanyin anum abɔ ma bɛyɛ ama ne ma wɔn mu so fi ahemfi wɔ kwa dɛn na mpanyin yɛ wɔ akyi wɔn ma wɔn mu so kɔ wie a ɛde ayɛ ne sɛ wo agu fuma no wɔ mu ɛyɛ fɔntɔnfɔnfo otumi goro fɔntɔnfɔn na wɔtumi goro mu epusu ɔhene mpɔn ankasa atumi ma ne sori si gua mu tumi sa wɔwɔ agoro wɔ hɔ a wɔde goro tu ɔhene ase na wɔde yɛtu ɔhene ase nti wɔtu ɔhene ase a na wɔaba otumi saw ɛnyɛ ɔhene nsaw da biara ɛwɔ mu a dapɔn da baako na wɔasaw dapɔn da baako na wɔasaw wobɛhu na asaw bi wɔ ebi a ɔte apaka mu na ɔsaw nti ɛnyɛ biribiara na ɔhene sɔre a ɔsaw me to ase ya nti sɛ wɔtu gua wɔn ma ɛyɛ gyaasefo no kɔ saa na wɔ guguruguru saa awie na wotumi tupu na wɔn ama ɔhene asɔre akɔ dan mu nti wɔwie pɛ na yɛ sɛ wɔn awie biribiara wɔn nkɔ nkɔmɔ efi bio wɔn nyɛ biribiara bio na afei wɔn agya nkɔmɔ efi wɔ ama osoodo ɛne gyaasefo no agyaase hene da wɔn ano wɔn na afei wɔba bɛ bɔ fi no ɛne biribiara ho ban wɔn nso na wɔba abɛhwɛ wɔwie a wɔba abɛbɔ dawuru wɔbɛba bɛyɛ na wɔtwe abie bi na obi ade aboa no ho wɔn abɔ dawuru afa nkurɔpɔman nyinaa ɛyɛ no nso koraa akyɛnmɛ ne saa obetu nipa na akyɛnmɛ funu bi na abrafo di akyi na saa abusua gyasefo abusua num na ameka adabi ameka wɔn asɛ kɛse mu funu na wɔn nyinaa abɔ mu na wɔde afa nkurɔpɔman nyinaa mu na wɔn abɔ dawuru na wɔde mmara no ɛne nhyehyɛeɛ no ato gua wɔn awie wɔ ahemfi no bi a wɔtwe so na wɔtwe nti mmere no dɔm bɛ na wɔtwe so no ebesi gu abrada na wukuda mmere no dɔm bɛ na wɔyɛ na anɔpa na ewia na sɛ wɔtumi bɔ no anɔpa akɔ na ayɛ times no ɛyɛ dawuru no wobɔ no ahemrakye a ɛna ɛkɔ aso no bi sɛ ahemrakye no na obiara da kɛtɛ so ɛyɛ ɔdasu nti ɔdasu mu no ɛna abrafo ɛne sɛ ɛgya asefo yi ameka sɛ mu wɔnam no wɔbɔ dawuru no sɛ wɔbɔ no wɔn atuma mmɔ awie a adodwofa bɔkɔɔ bɛyɛ sɛ nonsia no ata na obiara yɛn a yɛyɛ afu yi na yɛn nyinaa afi afu mu na ɔyɛ adwuma wɔn kra obiara aba na wɔn abɔ na afi wɔn awusie wɔante anɔpa no na wɔate na adodwofa
na ɛnua no yɛ bɛba bɛtwam odwira no ankasa na wɔtwe asia no wɔretwam odwira no wakasa paa mede wokasa abɛma wo sɛ wantena mfi kwa na mpɛ sɛ woka biribi kakra fa obi bɛka sɛ experience ɛwɔ ahemfi mpanyini bi a wɔn afi mu kɔ abɛto wɔn a wɔn kasa wɔn nneɛma bi a wɔyɛ wɔn ahemfi wɔka ɛyɛ amaa ne na wɔka wɔn asɛm no kakra wɔbɛkae wɔ akyi kakra ɛnɛ akɔyɛ awudae de yɛ kan bɛyɛ sɛ nti ɛbɛtumi akae obi te sɛ ɛyɛ ɔsiadore adankwa ne wɔfa baako ɛwɔ fɛ ne si Uncle Kwapɔn yɛwɔ baako na Uncle Dennis yɛwɔ ɔyɛmɛ adoku ya ne nua barima baako ɔno mu yɛrɛ firi din kakra na wɔn nyinaa yɛ adehye mekae wɔn pa mbɛto wɔn mbɛtu obi te sɛ na obi ɛtie mu obi Kwapɔn a na ɔyɛ tufo yɛn ɛyɛ na ɛsante sɛkyi apɛdwa yɛn mbɛto mpanyin bebree ankɔbea kwamfosu mbɛto ankɔbea ɛwuku mekae sɛ kora yɛkɔtwa odwira wɔ kongo baako a yɛ ne ankɔbea ɛwuku ɛyɛ ankɔbea ɛwuku firi ne ɛgya no mu ɛyɛ kongo kwamena ɛku no mu na bisua ɛhu nyinaa ne ade ɛgya ɛyɛ meame mɛgya ne oyi kwasi labi na ɔde me wura hɔ nkakra okiki a mɛyɛ afra nkakra nti fɛ mu a nti mekae mpanyin bebree na okeke na maka na me onipa a meka nipa yɛ shabi wafi kwamena siedu no ɔhene ba boafo ɛyɛ ayibo ɛwe wɔfiri sɛ kulape bɛbɛto bɛn abɛn na yadɔnkɔ na ɔbɔ eburukuru a ɔno edu odwira a otwa nti oyi bɔyɛsɛ nti amoa obi ti sɛ buruku na ɔyɛ driver wawu obi ti sɛ bɛyà ne nua panyin mu Kofi Afro one day ne wɔdi mu ntintim afa ɛna mɛgya baako pɛɛsa ho ɛyɛ wɛgya pɛɛsa ho wɔn nyinara saa time na ɛnafɛm akwụkwọ dị ya na mgbe otiti ọbrafo dị ya ọbrafo ya apɛ bi numu ne ade nyinaa abrafo ya afori numu ne ade nyinaa abrafo bi a no fi bredi numu ne ade wɔdɔɔso mi ntumi nkae wɔ nyinaa ɛto yɛn wɔfrɛ ne si dɛ mpo bɔmba ne papa ɛyɛ aduasare na ɔyɛ state secretary Mr. aduasare obi ti sɛ apɛsɛmaka yɛ no me master ɔno na agya na bu ɔde hyɛ gba butakyi ɔno nso wɔdɔɔso na so na afe nso dua yɛdi nkwantana so a na yɛakae nananom na mema a yɛnua yɛakɔ esi a dodo no afrɛ no yɛaw Jonas bobɔ mpanyini bi a ɔbɛto wɔn wɔ ɛyɛ nkwafi anaasɛ ahemfi a ɔbɛto wɔn no na ɔbobɔ wɔn din kakra sɛ ne kasam no wɔn mɛmɛhu sɛ wɔsua ade na wɔasua ade nso na yɛ mpanyin a ɔbɛto wɔn na wɔkan no wɔyɛe nti na wɔn asua no nti na mma wɔn bɔ sɛbe panyin aduasa mpanyin a afi mu nti sɛ obi de hyɛ ka ho anaasɛ wo nim na mo nyinaa yɛ akɔ yɛn mo hyɛ de ɛnɛ nkuda ɛnɛ dakɛse kwapemɛ mu ɛmoa mo nim yare bɔne a ɛfa wiase afɛ na nyinaa nti ama nneɛma adan kakra ɛnɛ bu kwapemɛ mu a ɛnyɛ asɛm ketewa sɛ na mini abɛrima kan na nyame adom ɔbɔ ade ada ɔma ne koso ti ase a na yɛntumi nsa nkɔkɔmiti mbɔ pɔw aman ne nketewa a anaasɛ aman ne ɛwɔwɔ no bɛnyini atumi ayɛ wɔ afi mu na wɔtumi nyɛ wɔ gwɛbɛ mu kɛse sɛ na yɛne mu nti na ɛnɛ mefa me ntama afa me tuntum a mabɛtena yɛ nti adaadi de anaasɛ adaabutuo de ne bere so yɛkae yɛ menanom sɛ mesi medin safori ɛyɛ kɛse yi de na mede kae deɛ na mekae safori tenten de safori tenten de a na ɛnɛ yɛ ne bere sɛm paa na ne nyinaa gyina yɛne nanom asonafo abakwasɛm a
o kusu kwa men na ne efa adaibi ho adaibi to ho ye de bre na se na medi kan no mesre yenua ya Jonas efa ne chew na watwe den anim abia bi sa don fa nche me bre pa se na menya no na ye fu ha me bre pa ma bre party obi a onimu no na se obi a onimu no ka chesi yesre no ma se na me gusu sire na watwe a ebebe yi ombo den se obeba ye mpe bi nto pons na ye nsu ya bi wo fa ajo din a me de fre wa ne ye de san sebe penedias afi aso ye pe bo akọ abeto ye de na da obo ade ase da na no so ase wa fishia sem ye den na fi wa futu ne mrante ne maba aba ye den meda obi a meda mase ye ma futu kakra we kwa ma me ame no microphone asema ba ewu kwa pe me hu ye microphone ase o ma ye nya no boko na ye mfa ye nsem nya emene na we akwo ya udi bia no nkakra nkakra ebeko boko ama ye na obi a nkoye basa pese bia na ye mo pa nsire nya me se obeto ye nkwane na ye beti ase na ne diga budi nti akase ma me ba ko ono de wabu ame ba eye dompia obi abem dompia ono de mi wure bi mfine da me kai ne da bia me da na se abi wa afisha ba nti obi anya bro boko na afene nkonsa meto ye me da ase eda se ayede pa na mre nso biti aye me producer ama malai se mre me am di jumede ho chama frame na na safari ko me ma okwaman na nanom ene ade okwaman adeshi na afishia pa afia ye bewura mu nsa ya arboni a ebe yi enko echichiri na ye sika koso kabom bi akoye ma okwaman ye hwehwe ne se dance se ye bewura mu no na ye wani jesem kese okwaman chia kese a ye betwa to rekoma mena we obatampa na efua ketia obu kwa pemia itia na afishia pa metia mo na mo nyina afishia pa na se ne ebesan ehia ni